Abusianfo me mamu nyina akwa abasononko ediba RAZ Media GH on YouTube. Abusian na the video bi asombo na very very interesting. Video wa presente kwanya top MPP gurus estomu kumasi enra na omode di Asante regional campaign launch ekwohyehyɛ so. Na abusian ensema esi ho no enya asem ketwa. Mepesa me no nyina yenko ne nkonkotie chama wontumi bra chempo and other strong men in the party ensema omudigu abonten a ama NDC for sesia me no ka sei omunhu babia omu enkogina ayam say na nka yam say at a long round no the NDC has lost the grounds and the MPP the Osono Kokroko amanyoko no march towards the victory. Na edra kumasi na nya agrokra na chama wontumi wo ho na Dr. Chim the education minister wo ho na Brian Champo minister of agric na ono nso eden wo ho Kwajo Oponkroma na ono nso wo ho enipa ne de bebre Asante regional chairman enso na ono nso wo ho Abronyo DC nso na wo ho abusia yemkode nkonkotie maame opare frema the what them call the honorable chief of staff was also there na nya de keto akura abusia yenko de konkotie how the Asante regional campaign was launched yeba yebesian to us subscribe to the RAZ Media GH na abusia ko no brabeka ye ho yenko emra yeba yebeto aso. We have had a favor from God and men, especially from our flag bearer, Dr. Mahmoud Bawumia, for him to bring us noble man, hardworking man, running mate, Dr. Matthew Opoku to the Asante region. So for the first time, we are having the running mate in Asante region. It means that our target we are going to give to 47 constituencies. We are going to make sure they come to pass. For a few weeks ago, our running mate, he said or he pronounced our target to us. He says that we are going to have 85%. That is the target for Asante region. If you don't have a target, you cannot win. So our target, we are winning the election 2024 from polling station to electoral area to the constituency to everywhere. We are winning all the election in 16 regions. Chobai. So we are here to introduce every executives, and you are going to see the type of people for them to work for us. Now MPP, yawa adia oye, yawa dia oye. We are winning election 2024. We are winning. Kasra Unia Otunche say we are winning. Kasra Unia say we are winning. We are winning. We are winning. Dr. Mahmoud Bawumia will be the next president of the Republic of Ghana. We are winning. Now, Ms. Ramo, and now, Dr. Mahmoud Bawumia and Matthew Opoku Prempeh will pave the way to break the 8. Election 2024 is for MPP. We will win election 2024. Election 2024, God has blessed it for us. Eti mede mekasane babe ba wiye no na matimi akyerɛ mu ade kronti a yɛahyira mu wɔ ha sei no ma memfa seda mfa ma nkɔfoɔ bi nkɔfoɔ bi a wɔn atu susu ade boa ayɛ Asante region
na omude woma hoden no omunyansa na omude bua Asante region. I was mitimida omase. The edikai no the running mate, Your Excellency, 2025 Vice President, Aya Dr. Matthew Opoku Prempe, Napo, Wanaruma, I was sent for Phobi Wawa, Miyu Amodi Ochro, Aya Sanko Fono, Omo Bua Santi Rigi Yepa, Aya the Odikai, Aya Oba Hima, the Chief of Staff, Akosia Ose Frima Opare, Sama mi Wabuaya Asante region, Eti Monfran Samboka Sia, Momom Samanapa. So, Anaya, the middle belt coordinator, one coordinator for the middle belt, Dr. Ayu, a 3-year Momom Sam Kasia Famanapa. Affairs so, I am Minister of Education. Minister of Education so, Momom Sam Kasia and Famanapa. I am Minister of State, the bazooka. I am former majority leader, Honorable Ose Chairman Sabosu, Mumani Samanupa. Mr. Ramo, I am Yanka Saminia, Augustine, Collins, Ohine in team, Mumamu Sam Alpha Manupa. Mr. Mubuati Jamfi, and a month for Bebra, Omuyu Omusika, Council of Elders, Omuyu Omusika, no Mude Buano. I was say, as a chairman, I believe many opportunity. As that's a recognition, and we here, and they appointees are who do are, Nanu Day, Yebesia, a chief of staff. Na running mate woho na mutimi bua ye ni nyina no regional chairman say yesia na matimi a na masia na nye tinanu de ye regional council appointees ni nyina ade amuye ye ni nyina wo running mate anim any chief of staff anim no me de aseda ni nyina me de tuom ama mu hu esomo a mo de somo ye no in various ways and various capacity. Ebiano, Obiano, Ubua party ni biarano. In cash and in kind. May God Almighty bless you all. I love you. I love you. I love you. The Englishman. Thank you. The appetite chairman. Thank you very much. I was here for Metumania and Perifono Dawson from time to time. You better kakra. Honorable Daniel Kingsley Atabuafo, Ghana Consulate of New York, Yahoo, Akwaba, Director General of NADMO, Honorable Ajima Prempe Ewaha, Dr. Kwame Ajima Budu, former MD, ECG, Yahoo, Yenuya Fifi Buafo, Oya the Communications Director to the campaign of the running mate, Yenuya Akwaba, Ewomwa Kakra, Yebibeka, Choboy! Twaso Bajisti Yamayankwai. Twaso Bajisti. Eno, come and check the stage. More fans and more share Eno. Na Sabre. On find number I'm from my time. I want to me bro for what you now you are no do one I want the pressure be coffee. Eno why? No, sorry, Anna. Well, sorry, I'm going to find some bullshit. Honorable Patricia Apiaje, the chairperson for the planning committee. Now, on my brief speech, Nayan Tuaso. Joe
Cho, boy! Adia medical maye, and the say, and I share muha, say MPP ma. It's me say, you know, I am my muso, na ya to your anthem. We are the new patriotic party. We are the new patriotic party. The elephant is our symbol. We have won to save Ghana. The elephant is our symbol. We have won to save Ghana. We shall win. We shall win To save Ghana. save Ghana. We shall win. We shall win to save Ghana. They save Ghana. The elephant is a winning symbol. We shall win to save Ghana. Rado. Yo, Pacho, Obia Trasi, mommy. You're running mate. Honorable Matthew Obrempe, the Chief of Staff. Honorable Prima Ose Opari, your party and penny for your ministers of state. Baya Mano and from Bijina protocol. I establish home na met me at the Masamatuga. Patriots. And then that's from at the Ma Asante Mai. And none of that, yeah, launching young Ashanti regional campaign. Campaign na yeah, you know, you who and ma a role. It's a year idea, shrunken, a year teacher, so I was a share, every one some car, and nunti. And Sunny a bell lunch campaign, ye per se, ye lunch a man's group. Omube did you mushroom con and Sunny to me, Madame Penny Fuasi. Somebody said to me, Sherman, sir, my name is Tim, sir, Yansha Sade. Ye who know, sir, see my yafa, say ye de baba breaky. 8, you know, Ejina and Niema Anameka say Ejina Adichichu Bacoso, Adiana Maker and Kabob, Sa and Yatro. Say ye Becca ye Huabom, not yet to me, a did you mashroko, Ewa Shanti Rijiha. Asante Memoha, again, see. Ewo ye bra ye to ya bem ebre bia ye beto aba wo Ghana na MPP ananse domofo ka ho a ye to aba ade ba ko a ye hu ne se enya Ashanti regional yentumi emma aban no enkopa eti yabato a ye beto 2024 ehu hia say asante memu ye behunu say enkabo mu ne free ha na tu anamon etu hwa akọ regions ni nyina eti menuanom ena ye hia hai a etitru fo nyina e wasante mem ye sheda to yensa e de frame enya titru nkwa obia
wasum party pen na wakɔhyɛ dɛm ɛma yɛhu no yɛto yɛn nsa frɛ bibia sɛ ɛnnɛ ɔmmra na ɔmmɛka yɛn ho na yɛntumi nto anammɔn aha yɛbɛn adeɛ biara ɛnwono abɔnwono biara ɛwɔ obi tirim anaa bɛfam ne brɛboɔ ho ɛnɛ yɛde kotodwe ɛpawkyɛw sɛ ɛmfa saa asɛm no ɛnka w'asetenam yɛmma yɛwerɛ mfi yɛsɛ bɔnwene ɛbata adeɛ deɛ ho sɛ ɛbata brɛboɔ ho ɛnso so woto bu yi a ɛfiri hɔ ɛma wodi dɛ ɛnɛ ahyiamu a yɛahyia mu ɛwɔ ha biribiara a yɛrebɛyɛ no ɛgyina sɛ yɛn nyinaa yɛde yɛn ho bɔne ɛde bɛkyɛ yɛn adeɛ bi a wohu sɛ yɛ bɔne no obi na ɛnyɛ ne bɔne ɛmfa ma no but ehia ne sɛ yɛbɛhunu sɛ yɛyɛ nnipa baako yɛfiri abusua baako mu ɛne yɛabɛhyiam ɛne yɛsi yɛtu anammɔn na yɛde akɔ yɛn anim ɛkwan biara so yɛwɔ yɛn nhyehyɛe wɔ hɔ a yɛde yi yɛkandifo yɛyi awie abɔnwono biara nni ho deɛ ɛwɔ ho ne sɛ mene mmienu yɛbɛte yɛn ho ase na yɛtumi atu anammɔn a yɛatu hɔ no mepɛ sɛ yɛn nyinaa yɛte aseɛ aha yɛbɛyɛ yɛafrɛ mu nyinaa no sɛ aboa no ɔpɛ kɛseɛ ayɛ a ɛna ɔde ne ho twitwiri esie enti sɛ wowɔ nnua bi wɔ hɔ na ne bɔ wofi sɛ wayɛ biribi na woantumi anka a ɛnyɛ ɛdi enti na rallies woanya baabiara nkɔware sɛ asante mam na ɔpɛ kɛseɛ ayɛ enti yɛwɔ hɔ a yɛhunu yɛn ho sɛ yɛyɛ abusua kɛseɛ a ɛno ne yɛbɛgyina so na yɛtumi adi nkonim mmerɛ a ɛwɔ yɛn anim no enti mɛsrɛ sɛ ɛnsa wei ne nyinaa nyɛ pɛ ɛna nhyira bi a ɛbɔ wiase no obi deɛ ba anɔpa obi deɛ ba awia obi deɛ ba anadwo enti deɛ ɛduro biara yɛmfa nkyɛ yɛn ho yɛnyɛ nipa baako enti dwumadie a yɛredi sɛ yɛtu anammɔn yɛakɔtɔn Dr. Mahmood Bawumia ɔne yɛwura Mati Opoku Brɛmpɛ deɛ mesrɛ ne sɛ obiara mpa ne ho akyi na yɛntumi ani dwuma yɛnnuamaa no nso a yɛbɛyi mu no ɛnɛ wohu sɛ abaya da roma yɛayɛ affirmative action bill yɛapaase yɛwura chairman sabozu wɔ ha ɔboa yie paa sɛ yɛhwɛ na yɛmpaase saa bill no deɛ ho akɔyia sɛ mmaa yɛdɔɔso ɛne yɛn mmaa nso so yɛde yɛn ho gye biribi mu a ɛna to hwa enti ɛho hia sɛ yɛ mmaa no yɛbɛyi wɔn adi na yɛhunu sɛ bibi papa bi nso ba daakye a ɛmmaa nso bɛdi ne yie enti ɛnɛ yɛpa ho ntoma a mɛka kyerɛ obi biara pa ho akyi MPP ɛyɛ baako obi a ɔwɔ abɔnten ɔmɛka yɛn ho ne yɛntumi ntu saa anammɔn yi yɛda mo ase sɛ moatie me kukurudu. Thank you very much, the planning committee chairperson for this occasion. Yadawase Eye, I can see Martin Nasara will duly acknowledge your presence. Thank you very much. The Deputy Minister for Local Government, MP for Tafo, Pankrono, Honorable Equavisent, as a Fuaha.
my personal friend Deputy and Minister brother, for Lands and Natural Honorable Resources. Eko Vicente My chairman of MP we truly Waha. acknowledge your presence. Honorable Amankwa Manu, Deputy Minister for Defense, MP for Akimakwa Uma, Onoso Waha. Dr. Abuaje Dakwasa, CEO, Emma NHI. Dr. Ben Asante. Thank you very much. CEO, Magana Gas. This is an exhibition by Martin Nasara Group of the New Patriotic Party in Asante region. I am parliamentary candidate of Director General for Convent. Yadase. The Honorable Asanso Boate. Bantama Asanso Boate. Oyekwai Asanso Boate. Lale Maraba. The Member of Parliament for Bantama. Lale Maraba. And the Minister for Roads. Honorable Asanso Boate Abedu Yamuakwaba. Union Collins. Oswa Mankwa, former MP Manshadov. Mahu. By Swasako for Obo MP. Ghana Post, Mahu. Kojo Bahajamai. We CEO Ghana Digital Centers Limited. Yeniaba Iva Osakwaku. CEO El Gefe. Oroso Waha. Lahomenia Vincent. Thank you very much. Waha. Allah kiyayeku. Nana Temabuache, Deputy CEO. Petroleum Hub Development Corporation. Azamna mun gode kwarai Allah saka da alhairi ya fama cewa mutama so nasara for ya dama se ya kupo en shiramu Menu Abema